tena won sa hwa altar no so hi open babra wani Enchina ma wobi kontrase uchina ma wobi atenase ope babra nim but embegina mu ma wobi ope babra wanim memmegina mu ma wobi enjina mu ma wobi ope babra wanim enjina mu ma wobi Jesus. Radin si mesho. Amen. Na woma wadanse die. Amen. Yeah. Obi akwan ni bie. Jesus. One year 10th January. 1 year 10th January. One year 10th January. Ebi a wo ye 10th January apagya won sakosro. Wunim se wo bi nso ho a ne refi ayi data ye de wo no. Yes sir. Se ne refi data ye de wo no. 10th January. Unu sa de bia besense wiemu a Ewurade release amankofo bi. Yes Jesus. Enshire bia Ewurade release di amount. O je wa de esesi a. Jesus. Ha! O Genesis here. Yes, Lord. Kase we Yesu di mo. We Yesu di. Me bo me se bompaya. Me bo me se bompaya. Me chema ade. Me chema ade. Sesia. Sesia. Kama bo sana bompaya. La taskapa. Ya satia tos. Ikuate sana bompaya. La fala tos. Pataya. Fali akwa kapani. Yasa. Ineba duana na tos. La tos sama patwa tos. Imesete. Luata. Atela palia. Irepene nikatwa sasa. La patwa sasa. Irasana malakona. Rekonsia tua. Irasana malikata. Irasete. Arata. Irasana arosia tesa. Irasa kuati. Irapala na biasa. Allah balakona. Paramadi adekwa. Ikalua italo. Latola kayo. Basali atasaya. Ikasu tekafalasa. Ayala bali adekwa. Inalakona falakosa. Yasana na bosa. Ipalua atampala. Yasana. Yasata. Yakata. Yakata lapa. Lapalakos. Lataprakapa. Rataskapa. Lapalikata. Yasakata. Yakabadiata. Isayantana. Rasanana. Rapayata. Ikapadiatosa. In the name of one your friend of mine, Mary. Jesus. A dear dear dog would give himself fibro the free will. Amen. When him say from my Mary, Mammy from my Mary.
One not deal with Kobina. Kobina, bra. Ready to me, kind of Jesus. Also, what a Kobina. Make up will be our team. Hey, a radi chunk of former. Jesus. What did you come in? Accident. Money gifty. We a gifty a page on sa. You shot accident. Jesus. Amen. Omo say bronya yi eya ne last bronya omo momu enni bronya ni bi amen mami betena se Jesus no waka Jehovah mani ya kire yes Lord momo se mo mpae ma no ababokos shabada kataya frakos kata bo semne mo mpae ni bo semne bo semne mo mpae ni come on shamana kos kapa
Ifetes the fella Cotapalakaya. Next year, Obasan Shiame. Yamma Quansa Bonin told that. Amen. Uncle Cro Yamano. Jesus. Je. Oh, send by Jesus. Until I say, Uncle. Frank and I make an Uchika. Or your driver. Eti make a cobana, a what some American. Prophesy. Nippon, your friend Frank Cobana, or your driver. Yet the washer and sassay, or no name Chika, Sir Christmassy, na young fowl kosher baby, me whom to say the otishi chim, where Chika say, and a kind, well, but what tishi chim. Say no me yet. We saw what tishi chim, as in the basic Christmas way. Did the goal of this Christmas, and for the car,
ye bomb pa ye wie kura men fo ne car one fo ne car wo wo save no sa wo fo ne car ye de wa ya sama wa ma brante ne car me hunu se wa pick car nte se de wudi kokuro na mo akwa hye baabi ono de ne nan mienu nyina bubui wo nan baabi anka bateka wachi kase ti me hunu se otihwi chemu saa na obi a otihwi chemu na wo san so ahwehwe awo empofrem ana me hunu se afei ono ni nua ketwa eye blessing akwa konyinsen okonyinsen ye no enwo se ne sister ntimi anwo enwo san tihwi chem to de ne ono no ne ba no ebeto ne sister to de ne ba ena to ne sister na ne sister tihwi chemu na ye nemi mani so ade hunu mahunu sa ade na ready free baby na me hunu te se de obi ti akonwa tuntum so na wo kasa se we mu abaje o mani munyam na urade amoma hunu me mo bayiye pate de akwanche gu fo ma bayifo ne bewu amen mo pega ne mame Ochichere mopo atamfu sisa abadiya yedi fimu yafimu Dr. Jabana yes ya wono ti akonya so ne sore ye anu ode ne nsa benkum mutini we so ka kire ne se omu ade abusuan no ono akwala an pese oba beje omani monyam mi gina wo papa fie sesi ayi ahonhom bi a wo fie ho na kuti abusuan mu nipa onipa bi oye involve bia nyame bofo di stroke be hit wo ne kasa no makwakọ pie Mr. Asomani mo abusuan power Emmanuel Asomani mi gina wo sesi ayi me hu se engine arrest by fu bi na sama wo kan se enam se wa yes ade we nti Christmas yi wo beda fom amen by fu bi wo fie Christmas wo na fom amen by fu bi wo fie Christmas wo na fom amen wo bi a wo akutia wo ware wo na fom amen wo bi akutia wo sika wo na fom amen wo bi akutia wo twuma wo na fom amen sha Awurade be wo mobo amen na obefa so asan agi wukuna ka ho amen hai wukunu wai woni ha owo hin sesi ai owo akra ko fa phone na yete se de wo be frɛ no sesi ai ko fa wo phone bra wachimio fajina mechi oyi number na china mechi di because I die I know I die Wachimio ya wachimeno katimyachi bifenina Wachimio Jesus wachimio ya wachimeno katimyachi bifenina Why number no because me say number bi na me hu say ya twero say man you say dai Kaish man no say no waya no eno ode akoma hye ho eno waya na ai ode akoma hye ho eno waya no eno ode akoma hye ho eno waye yi no ode akoma hye ho nti ode akoma hye inside you are far from here but for her na wo hu no say menya false prophet na bia wo bi na de ne number a kire mi nti mi hunu say obofo na yi din ne dia ma me say Percy the graft Texan ai peja ni jina ho Bumayanka for Yehovah Nadi mu peja sa to shi Asa mi kutu amesha wonsa Amina Nadi mu Hallelujah for Yehovah Nadi mu Mommy enye wunia ketwa blessing na ebe wo na ode ne ba to
Amen. Jinyamidi. Amen. And your mother says, Amen. and your mother says, Amen. Why ne Percy? Uknuna. My connect me no more spirit is here. Amen. So we problem was solve and also dear solve. Amen. Cecia and solve. And solve. Jesus. And solve. Yes, Lord. Receive power. Yes, Lord. What's another payment? Fire 10 times. Go. Fire. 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 Fire now what can you know? A jebia to fear was a seer. A jebia to fear was a seer. Obi kwako dia dance yes a seer. And Sabia Kuto Meja. You 20 cities beja kosro. Asama mekan kabiguso. Kabiguso. Kase we yesu timu. We yesu. Abraham peja sikai. Abraham peja si. Womo sori etia me. Womo sori etia. E wo mabusu anim. Oh mabusu. Hi, sister we say menene wo private matter. Menene wo private matter between wo we ni wukunu. Etwa say ye expose matamfo na mudi adanse. Amen. Amen. Etwa say mudi adanse afi. Amen. Ko me nka private matter wa ha, ye nka private matter wa ha. Amen. Enti munja no na wonko. Amen. Na mo arrange no baba bishia me. Amen. Peja wusika no kosoro. Homa ne nko. Peja kosoro. Onkonkron. Jesus. Ye wadwuma. Yes, Lord. Onipa wodi sika ndato altar no so. Jesus. Sesia. Jesus. Nipa wo hye ni fia honhomone aso. Hey. Na okuti o mo hyebere. Yes, Lord. Ene de ya. Jesus. Ene de ya. Jesus. Ene de ya. Jesus. Angels ne mmo no. Amen. Angels ne mmo no. Amen. Angels ne mmo no. Amen. Ewe Yesu di mo. Yes, Lord. Fa nante na fa sika no beto otane so. Wasami eno kwari mame. Wasami eno kwari. Wasami eno kwari. Amen. Oh, assembly dia na men kan say Jesus. Men hunu obi ne maame. Ne yesi atwa se ba akokɔ. Mon check sa number we 054 500 403. Oh yeah.
O maame wo mfie say. Me patro wenya 79. Obenya 79. Wenya 79. Patro. Meka wompe saba wompe saba wompe eye den ya eye school patro eye yi aben mu me school am koye school koye achepa me patro ai sisi eni hobby ai eye titi school omo asisa no school no Eric mu ye mate my patron Prophecy. Adie we na mehunu te sɛ deɛ wafrim na wo school for eba waye obeso daye hunu wo mate bi a wawu wo mate bi awu no ya assemblyman wo mate bi last week and no musie no Saturday we ya Prophesy. Ade akoye na wayishi ade na yede ato so na firi ho na awurade aka kire me sɛ empa ye bi a wabɔ akyɛ obeyi ano de ama wo na ɔmahunu so obeyi ano ama wo nti na ɔmpɛ sɛ yeyi wo firi ho Jesus wo mmere nso ye empofra mi hunu sɛ adaka si ho na o ma me Rebecca din ne gu ho Rebecca Dazi. Yes, me hunu sa adaka ni so abue. Jesus. Na we ye pie fra adaka ni na ne maame dem. Na ade we say ni kwasa maame no so wu. Yes sir. Because one wa ho na wa bo ho. Patro dem. Ene ye wo na wo maame wo ni nyina yetu ahyeda. Sawa ye na free o wa mi na. Me say da flow. Andrews. Yes. Andrews Intifo. Onya 47 years. Yes. Why a young guy? No, you're assemblyman. Me patron. And I will free mu. Patron. Sa me body di me wo so abegina wa chi sesi ai. Jesus. Won ba so da ya hunu ne sa woni ni mienu nyina aton sa didi. Na mu didi wie ya no no wakọ akọfo eye Isaac ne Prague ya na se mu tu kwan. Me hunu se mo akọ akodu ba bi na afi ekwan na ye 4. Ba akọfa ha na afi mo aka mfimfin. Awurade sa wo mre nso ye. Wo yi wutire free sa de na se. Amen. Owia wabo watamfo ahwe ho. Amen. Because me go so amekasa na me hunu se wo papa apie wo achi. Te se saman. Na sama wo kan se wusua se wo beba. Wo papa wu. And then me yi mpa ya to life. Won o maami wo ni nyina yetu ahyeda. Amen. Me se won o maami wo ni yetu ahyeda. Amen. Me se won o maami wo yetu ahyeda. Amen. Afa Awurade se men kan twa se wo bɔ mpa ye bi wo kokoam. Mpa ye no 2024 on the 13th of March. We dey dance here. Amen. Awurade fa wo di ama fa. Amen. Awurade fa di ama fa. Amen. Wonim se sesi amani abie. Me hunu ade bi a ekoso wo bi fie sesi ai. Jesus. What kind of last year say afi buronya no anka wuni no Ghana ha, but aka few days since no we di buronya no. Why you stranded? Bibi koso wo fie no mo serew. Jesus. Awurade say ebeka 3 days. Betu kwan. Ebeka 3 days. Ami e di buronya. Wo betu kwan. The what tie mo aka me na sam na meka. The what tie mo aka me na sam na.
mama twa ho tu kina ho a eye ya wo sase se ade na dane o ya wo sase se ade na dane adane afi so why Jesus name. Pofrem na mahunu se adane afi ne so. Thank you, Jesus. Na fe eyi na dane party. Thank you, Jesus. 2024. Thank you, Eyi ni Jesus. bedane party. Thank you, Jesus. Eti say na mehunu ye mehunu se wa wo na wo classmate fo ete ho na enye na ye party. Thank you, Jesus. Wo classmate bi o mo friend Betty Grant. Yes. Ana mahunu Frank Sahene. Yes. Ana mahunu Mr. Katepo. Yes. Mahunu so mo atwa wo ho ahia. Thank you. Party enye yi. Amen. Awurade se wa dane ade no. Amen. Wo so dia na dane. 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 Amen. Ya wasafo hyehyɛ ti awo. Jesus. Ewo Yesu di. Hey. Obi wa de kwan yi bebie. Yes, Lord. Pega sa kosoro. Kasa wo Yesu di mo. Wo Yesu di. Ye kwa mesa bo pa ya. Bo mi se bo pa. Ma wade kwan. Awade kwan. Akwanti kwan. Akwanti kwan. Ebie sesi a. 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 Wasana bo pa. Jesus. Satu kapata basaya. Satu kapata. Ibitata sasa. Atarate fokosta. Iratata balo. Iratata saya. Ibitata basaya. Iratata. Satu kapata. Jesus. And your mother. Amen. Okra bi wo baby a wotem. Jesus. Okra bi wo fie. Me pa try. Aha. Okra no aka 4 days obetu afirifie. Jesus. Wonim se okra no sanka omuhunu ne se ada wo betu afirifie etwa se nipa wu ho. But this time round okra no time be so obetu afirifie but obi amu wo fie ho. Amen. God the case is you breaking wa. Amen. Me see ayeda You breaking wa. What de wo ho. Yes. Wo private matter bi meka kire. Me pa try. Ansa na wo papa be wu no bibi siye. Eye me no mi enu ntem asem. Me kire wa mo akoye mo de enu ano no. Wo be hia me na wo di adanse. Amen. Me se wo be hia me na wo di adanse. Amen. Se si awurade tu wo maame ene wo papa ayi wo maame ne wo ni nyina wo tu ahyeda. Amen. Awurade se me kan kire so wo di mfie ni bia ka wo mfie. Amen. Peja wo sa na ntra wuti. Me hunu se obi twa sika Africa Canada. Jesus. Nipa kro ne twa sika no bi atua ne dan bi ka. Yes. Ene de ya ekwan na bie. Amen. Me hunu se sika ne nam wie mu a eba. Jesus. Ebeba ba be gu phone so. Amen. Ade na kuta sika ne meje. Amen. Peja nsa ko so. Me ka sa na awurade ka chem se obi nso pe school e wo Canada.
obi pesku wo kan why no wo pesku wo kan da bra wani mo peja mo nsa koso ya bompaye ya ka kira safura de se ade bia esi wakwantuo kwan Jesus. esi wiye die kwan Jesus. enya wu mu sesi a Amen. kama bo sana bompaye Oh, send the bonfire. Oh, send the bonfire. Oh, send the bonfire. Zapakurate pelika razetepe akatuka pakatiaza rakapa karato yapalata setetekepa rapalakapa sapalatata epakapalia prekapatupa rapapapata sata yakarosante bidi asandia rakapelia pragada sata ikapaliu satia katiwa rakapale besia gada esalakarika pale tosoka ikapala prata sa epakatu sate yakara kapale tesanta tabata yadada parakadabala karata basonda badia epakatosa rapapapata palia rapapape pakata epalia prekete pala papa apasa pale preka yapakapapapa apale pepatasa yakota katwa epalita sokatokata erasa tokata epalie preka papa kapa rapapapapa apantepele karantepe atelekete salabata akata entobada sedia aparaka petapa rapapapapa apakato satwa ekantepe yapalekato sedebekata randebeda ekopakata esakopa pepele pepe rapapapa epatapala epakora sentepada yantebede karatabadaka epalele biba pasapa yapakapapaliapa rapape apatapapa In the name of Jesus Christ. obi a waso de atia bia nanimu wi ase Amen. abra na mi gira wani mu wo je wo vesa Amen. wo kwan ni bie Amen. epo de yakata no so we shall enforce it. Amen. I feel like anointing these people. Mama me anointing oil. Me the oil ne kanipa na on for 100 cedis in front of water no so. Now on consider say a kwan na bie. Jesus. A oil of greatness. Consider say a kwan na bie. Consider say a kwan. Consider say a kwan na bie. Adie bie kuto mu bie beja wo. I'm telling you, you come back and testify. Sir, you won't pop 1 million, mommy. And you are saying out. Ouch. You are free. You are free. It is well. Catch me say, on to me to Quanda. Men so me and for so appoint the man. Amen. You say 9 way and full plain da. Men so me and for so the man. Jesus. A radi bue mani, and mammy who say, a destiny, would destiny say, bra, men kasa. Yes, sir.
ɛyɛ wo destiny sɛ twa sɛ wotu kwan ɛyɛ wo destiny Amen. wane kɔ figyae Pastor Mia. wokɔ figyae Pastor. I am seeing 2006 to 2009 you say that Pastor. wokɔ figyae no wohunu adeɛ bi wɔ wo da yam but wura fi wofiri figyae na woba a ɛyɛ Cape Coast University Pastor. wowie wokɔyɛ ɔ service wɔ efia nkwanta na Pastor. wokɔkɔyɛ ɔ service wɔ efia nkwanta no bɔdamfoɔ bi ne wo hyiaeɛ ɛnyɛ bɔdamfoɔ na mmom yɛsoma firi fie sɛ wɔn mmra no mmra mɛto adeɛ ngu so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔntumi nyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti ɛnyɛ bɔdamfoɔ na wohyia no Jesus. nyɛ bɔdamfoɔ ɛyɛ demon paa matɛ na wɔbɛyɛ free deɛ awurade ka kyerɛm sɛ deɛ wo papa Edward kwahyio sɛ ho ahoa wɔntumi anyɛ no wo na wɔbɛyɛ hwan no Pastor Father. wo fada Pastor. ada na mehunu te sɛ building materials ɛne construction mehunu saa deɛ no Pastor, your project. ɔyɛ project ɛnnɛ deɛ wo papa ntumi anyɛ abra me nrɛnte wo nan yi ɛkɔ akɔfo plane Amen. ɛkɔfo plane Amen. ɛkɔfo plane Amen. ɛkɔfo plane Amen. ɛkɔfo plane Amen. hwɛ sɛ na mehunu first school mehunu school na wogyina anim all of a sudden ne yɛbɛyi wo ho ntaadeɛ nyina ne yɛpam ho mehunu school bi ɔsɛ sɛ San Francisco sɛ Pastor. San Francisco Bay University. Pastor. University Pastor. mehunu sɛ wogyina anim sɛ na wo ho ntaadeɛ nyinaa worɔ ne yɛbɛpam wo afiri hɔ sɛ bɔdamfoɔ ɛna masɛ hunu Sheridan College wo sɛ dɛn Pastor. Sheridan College. Canada. ɛwɔ Canada Pastor. ɛwɔ Ontario anaa Pastor. mehunu sɛ wɔ process saa Canada ayi no na ɔmo demand sɛ nka ɛsɛ wo baba bɛsua deɛ wɔ winter mu that is 2024 Pastor. winter mu Pastor. but wonte wɔ mo nka Pastor. me ɛmfɔ so ama wo sisi ɛ Amen. wɔn sɛ bɛbɔ mpaeɛ ma bɔma no montwerɛ number wei ma me gye montwerɛ number wei gye 2 7 7 5 0 4 9 montwerɛ saa number ne ma me sɛsi a bɛyɛ adeɛ mehunu gye mehunu 2 mehunu 7 another 7 ɛna mehunu 5 mehunu 0 mehunu 4 mehunu 9 saa number wei awurade sɛ menkyerɛ aberante yɛ adeɛ no wɔnyɛ ɔmmɛki sure sɛ wɔde bɛkyekyere ɛboba ho na wɔatoato nkyɛnse yi so wɔnya yɛ wie pɛ ne nsa bɛka fi sa Amen. Some you can't do anymore. Me see me hunu J, me hunu 2, me hunu 7, me hunu another 7, me hunu 5, me hunu 0, me hunu 4, me hunu 9. Onkonko fa bo baketwa, omo bon fanfa ho, o make sure say wa to amana to nchansi yiso. Wo to na to se kinkire. Obeba be dia dance. Amen. Ya memo abo afori akoma nyanka. Amen. Ya mechi obi ayere sa pepepe. Amen. Me si wo be beat ufia won mo ni wo mani beba mo so na wo Canada ho. Amen. E be shock wo mo so mo ntia ase. Amen. Se wonim se asema America cho ya shatter realms ni nyina ntia ba ifo nte de America no. Jesus. Ya kwankyere na wo ye no ko obi anim se wo ye sa kwankyere no. Jesus. Wo nyankopon bo wo se bra be ye nneoma kese akese o. Amen. Wo kokọ ye o service wo afia nkwanta akire mi hunu te se de asa wo ti coast obia no. Passion. Coastal. Passion. Ehwo no kra no awurade se nya wo tena bia no ho. Na wo bekọ akotena burokyire. Ye nti awurade no kotena coastal no. Na wo pese wo feel sa awon kakra. Because bekọ akọ feel wona. The champion of Jesus.
Jesus. Obi wa store or guy beating baby Naya who said Naya. Why? A rather person will win him about. Money in our me show you movie. Make us a match. Oh, Joe Vissan in the way you should dream. Oh, Joe Vissan in the way you should dream. Oh, Joe Vissan in the way you should dream. Come on, lift up your voice as you.
Come on. Start prophet and me see. Amen. Ahonhom a haga no miensa tu sesi a Amen. enne be free ne so akọ onsai Awurade be hu ni mobo angels na eboa no owo private matter e ya ono aka sam sorry mra e kina mo ma no kwan no wo mra Jesus. Mede mano bakasa Awurade wa ya dio. Di mano bakasa Awurade wa ya dio. Sadi tibi na mi wu. Wadu mi yo. Mede mano bakasa Awurade wa ya dio. Sadi tibi from January to December, you are not cancer. What about the obi atutu wo sunsumu me mo akogina park na so tena won sa hwe soro man 3 pe 3 nipa kro no be wuchina. Amen. Kan ko park na so koyo sawu dami jawo ami tumi wu asawu di no koyo yeah wo tumi wu sewe wada why ya dia me kire ona wi wo bedi adanse wate Pacho. me no wo nkomo bi ye hia meka ho asama kire wo Pacho. wo hunu kwan a wo befa so abetoton yo one Rosemary Rosemary why ya wo dan I co-store a family business into honor no down. on ne hwa no Pacho. mate Rosemary se kwan do se bibisa Pacho. me kire wade bi koye na Awurade nche wo no nche sa nipa no so nka ho wai mutira ko sha ade bia se bata Awurade be yi mutira frase. Amen. Me pese wo wudi adanse afiye. Amen. Eti ebedu na sia no na wadanse na gibe bia. Amen. Awurade nya mfama wo. Amen. Ankutie bia to sha bre so bia gya wo mu firi na ekọ. Amen.
Eja omu free neko. Amen. Adanam ti Emmanuel. Pastor, your friend Emmanuel. Mate dela. Pastor Dela. Dela kwashi. Pastor Emia. Erade wonyem fama. Amen. Wonyem fama. Amen. Sa number na me boy na ye number be no no. Pastor, my passport now. Passport number. Prophesy, stay prophet. This abeba bebom. Amen. Na wodi animonyam sha mewurade. Amen. Ni nyina no said de me be kyerɛw no wo be ye ne sa pepepe. Amen. Na wo hunu se nyame tumi wo ho ye adwuma. Amen. Ko fa so wie ko. Yansa kwa kwenda. Eja wo sa ko soro ma. Oh, let's obi atu ni tuo ohun ena onu su nim se obi atu ni tuo moni agbawuro bi mu amu abo ni tuo awo na koma ho basesi onu so return ni tuo no Amen. ya ka kire bra se won protect no. Yes, Lord. Won protect no. Yes, Lord. Ewurade kasa kire me se wo bi wu wo mu fie na nipa ko ni wo no eye hyew prekope sa pepepe na kompeso mo ye no but abra ye bompa amarade na edane. Amen. Won so de ne nane nane Amen. me se wo de ne nane nane nane. Amen. Me se wo de ne nane nane nane. Amen. Kasa wo Yesu de mo. Yes, it is. Ya boy yansa bompa ya. Boy, seven points. Sesia. Sesia. Ya de no. Yeah, dear. Enane nko. Enane nko. Kasa na bompa. Jesus. Bahera sakapo papa sato. Re papa lepekepelekete. Yekapa papa sebriantoba. Rapa papa la labada. Yekapa te sata. Rapa papa pasana. Pala branda basa. Rapa panda pala papa. Sopre yanta tata. Arasi. Rekaya yanta maria santa maraba. Rapa papa koba. Yes, Santa Maria. Santa Maria Torres. Ebeka few days ama ya 31st night a enkofo timi wu to aso kra. Yes, sir. Yes, sir. Obi adwene ho awonte ase. Yeah. Obi adwene ho awonte ase. Last time teacher ni bi a owu ye. Like obi adwene ho awonte ase. Se afeni kwa wiye se ya. Se abeifo no so omo so ye convention. Omo so ye crusade se de asorefo ye crusade no. Omo be hia nwan. Omo be hia nkokọ. Omudi nipa ma na ye saade no. To was Satan. Oma this will be wia. Nti owia wa no akun no ase o. Enne eje bi ntwa ho hia. Ka se wo Yesu dem. Oh yes. Atofu wo. Atwo. Emfiri me so. Emfiri me so. Emfiri me so. Emfiri me so. Bonsa na bo pae. Tika sapata kata sarata. Ya sasaya. Ya pata. Ya pata. Ya pata. Ya pata. Ya pata. Haya. Haya. Patia. Tika. Patia. Ita. Haya. Ita. Haya. Ita. Haya. Ita. Patia. Tika. Haya. Ita. Haya. Ita. Haya. Yapa. Patia. Ita. Haya. Ita. Haya. Ita. Pata. Ita. Patia. Ita. Ita. Haya. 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 Haya. Ita. Haya. Ita. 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 Haya. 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 Ita. Patia. Ita. Patia. In the name of Jesus Christ. Mama bra wanim kakra. Ewurade wonwu obetena se. Amen.
abura me di nsuo yi gu ne so yi. Jesus. Atamfo ni mfra wɔ ne ho. Yes, Lord. Atamfo ni mfra wɔ ne ho. Jesus. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Bon nsɛm kɛseɛ fa hyɛ ho. Kɔ Yesu ayɛ. Mommy. Tena wɔn nsa fa hwɛ sei mame. Deɛ wɔsua wusuo bia n'anim mu ase. Amen. Mehu abranteɛ bi a wɔfrɛ wo Jiggy. Wɔfrɛ wo Jiggy na wo so afrɛ no paa kwasi. But ɔmo frɛ no Matthias. Matthias manu banaya. Me ka asɛm bi akyerɛ wo tu ho anamɔn na ka kyerɛ ne sɛ ɔmfa ne nsa benkum nsa nkyene ngo nsuom na wondware. Ɔnyɛ no one day pɛ ne kwanya bie. Amen. Ɔyɛ no one day pɛ ne hyɛbra sesa. Ɔyɛ no one day pɛ de ɔsɛfo hyehyɛ no ɛmɛm. Amen. Hi. Oya wodan. Or your husband to be ana. Muti me kwa na wasambu, mo kwa na mabu. Last time kura wo jao na mo sambu. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Everybody kind. Yes, Lord. Amen. Jesus. Kind. Sure. At CBC, yentina me pesa okoye sa de abaifo pesa mu gina so no mo ha no. Me hunu se ne maame ejina ho, papa bi gina ne nchen. Enye boy na nkasa ne papa, eye ne stepfather. It won ne stepfather ne maame neti. Me hunu se ntokwasem bi ba won ne stepfather ne ntem. Oye action bi tia papa no. Ai ni kwansa na nkoye sa. Ahomoni agina de oye kire papa no so, so mbetwa ne nkwan na so. Eti ni buronya wo di aye de ebe ya o buronya ne last ano de na mo enya papa ne na ye ne mo mu gina so se na no atia papa no ne stepfather no ni bufu ye no okeka na adwene batade no ye na homoni agina so twa ne nkwa na so eti koka che so wonye sa de no wonye study sa wo bewu akoda o peja won sa kosoro grade ye bibia ma Jesus. Mi hunu se won konkuru yi nkugwa firi so ade ni firi so te sa atade bone mi hunu atade atete na all of a sudden na aworo empofre no mahunu si atwero victory George na Grant awurade ye bibia ma osesi ai ade bia ye wonku nimdie nkonkuru je ama Amen. George na Grant awurade che wa ade ade ama Amen. Receive power. Jesus. Receive power. Yes, Lord. Hi. Ade bia beto wo yam enche kura na wo yefunu ye wo ya na wo yefunu ye wo ya afa aduane a wo de betum bia na wa kɔ toilet no ye fi ho wo rane saa omode yare ato yam but mi wia me kasa gu nsuo so wo no mpɛ ni nyina beba besle. Amen. Bossa na bompa ya man. Jesus. Akarabada, radabada, sedebede. Sarabagode, Kosata, lebregedebe, sadadabro. Yakapala Satia, Rekebe Kapas, Yakopala Kate Setebraka, Kalatatua, Asakabrato, Yakapala Kato Sanda Bragade, Azebi, Rakoko Sakate, Yakebe Sadabada, Reto, Amali Karaka, in the name of Jesus. Enje na wo yi yade na Africa na yam no wo yi won so wo gina ha wo yade afri wo so ba bia ya wo ya bia fa won sato ho e ba yira sesi ai Jesus. said the girl na yade na yira no Jesus. san so na wo so de na ba yira e ba yira sesi ai Jesus. e ba yira sesi Jesus. e ba yira sesi Jesus. e ba yira sesi Yes, Lord. e ba yira sesi Yes, Lord. mo fa ne mame bra
When you make quiet, I'm fast some day, Yari and Mam. You know, so no one can say, baby, to say spring rules. And on our tongue. What on spring rules need be our faith? A do baby, a big kaya, young top. Now, shall say, will be dinner, Marco. And none yet they are the only firm with the man. Go! Jesus! What by a man with Baba, Shama, Sepele kaprakato zatapaka. Inos, Yakapala karato sabato. Sepele ranto barato sabato. Sandabala. Yakapala tosata. In the name of Jesus. Maybe I will be a fancy good team, mommy. Jesus. But who know angels and so or more year, Juma? Yes, Lord. All of a sudden, who some of the monster can will be Jesus. Nipacronomon Tadia Titina, Yamono. Now, all of them who is or shatter the fitter. Jesus. Now, angel, catch them, say, may ye and in your seniors as a boyfriend or so. Amen. I'm a page I need to see my poem major. Jesus. I remember a time for SC in any more. Yes, Lord. Niwunu obi abushia mu se omo de yade bia to abushia mu se o ba be ko wo bia e stroke na chew de ode ne nsa to ne ti sese ya sem na make Jesus. na de awurade ka kire me ne se wo pen so wo na wo ba be yi sa asesabo ne free wo wo pen so sa de ni nsida. Amen. Satan will pay. O chance. 1 week it says Eradi Sibasha woman. Me who know angels 100 so much said this and this is Jesus. Amen. So oh mama why? Mama why? Mama bra. Enti ami busa ase wo boy no. Me hwe we ani mu no obi gina na chi te se. Bodamfo ne hu nyina tete enkuro nko a no otie mu se. Mo ani beti. Oso ono abedu ba no. Abedu. Ono ne ma no omo mu nye yeda but oka sa pe na mu se enje na ku na firi wo. Amen. Wona wo manti wo bi be wu afi why? Amen. Awurade asi abehwa wo. Amen. Wasi abehwa wo. Amen. Ekwan na bie. Amen. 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 Ko Yesu ayama. Amen. Muko square ya na mo doctors ana.
Pacho me a student midwife, but maybe. What we? Pacho. Now what daughters bebree. Pacho. Asemi a private one. Metro adia wo beye. Pacho. About your daughter bi. Okay. Now what can't children say? Me hwehwe no mra. Okay. What ya na? Pacho. Ahomoni abɔ ne ho pɔ. Say next year. Ye call Valentine na. Obi nku ne ntontwene. Eti mi hunu say wo su wɔ ne ho because ye ka kyerɛ wo no. Wonim ne pa. O daughter dakro. O woni wodi nkomo kra wo kan say wono de Ghana ha either so be your first lady and as second lady. Okay no. Ono na sem na meka no. Baby o hye bia hwehwe no say me se me hwehwe no. Pacho. Me hunu te say de ya hange no e wo soro na mogya awurugu na tade mu. Awurade say wonya abone o na emom omahunu nuoma pa woni mu pe kwan ya be yi na fi ho. Patabra me hunu sade na me hunu say ne maame ne covenant a wo ye last 2 years was so there bi mu. Sa covenant na e kasa ama ne ba no. Anuti na ama ne ba na sem pie wa ha no. Ko hwehwe no ka kyen se me hia no. Awurade kan no ensi ne kraye. Ekwan na bie. Ekwan na bie. Jesus. Wo ya spring roll no na say ansa eni wa ade. Eni wa ade na pesa. Sometimes in the do ho a enyo no nkwa na edi o. Na odi bi ama hana. Na hana so atete awe. Erade kai no. Jesus. Was a do be mahana tomano into say ansa no amani bi awe. Erade kai no shede ni munyam. Ensi ni kraye ameko. Eyabra be hu no why. Erade ma wana me kram ma wadi. Go. Go. Erade ajema me no. Aratana Suma me kuni grab go rani mahona wani moyesi wana kabawe san wana di tanya ko Osori amon kan chen say ommo ni din 4 times. Ono asori a at the current of Mokofabani, I gave from himself. Also, a toy. But to see a chokunabum. But as a Duncan, I see a choku, say, a bomia, Shashana message, and your machine. Hallelujah. Praise God. And within a year, bomb deliver said, I'm good. And when you do a bank, my dear friend. Amen. Amen. Mumpejana. Mama, Bodin 4 times. Bodin. Easy. Sambo. If you're lazy. Me can 4 into moon kind If you're lazy. Aha. If you're lazy. Aha. I can say, a boy, to na bakuti ani. To bakuti ani. Hey, what years and see? Eh, me ma bakuni ba. Me mane mama ne ka ho. Jesus. Yes, Lord. Paneto. Eni o mebi afiri ne yamko. To ade ne ho ai. Bon sem Oh, Shem Kasiaba Jesus. Samfuna me na de do wa fani oh wa kani ayenka ayana na papa samfuna me na de do wa fani ayenka Radia you pressure through so why Jesus. So the
manim guase free ne so. Amen. Go. Jesus. Go. Go. Yes, Lord. In Jesus Christ's mighty name. Free. You dirty spirit. Jesus. Leave her alone. She's free. Amen. What's up, fashion? Peja won safa kosoro. Mo mu chire. Erade ehun ni mo bo. Jesus. Ane ko. Wade ne ho. Adio! Me shan koma to mo bra so ho. Sa kwantuo kwan ni mie. Jesus. Me nya shan kom no to mo bra so say kim. Monka amen 7 times. Sharp. Funny serious. Ubedia dance here. Yes, sir. Ubedia dance here. Jesus. Oh, Erade. Erade ehun ne mamobo. Asesa shebre. Asesa shebre. Maybe I will be at transaction also. Ubi shebre sesa sesia. Yes, Lord. Kase we Yesu dimo. Oh, yes. Shebre ne sesa. Shebre ne sesa. Shebre ne sesa. Shebre. Bompai bi ono bompai. In the name of the Lord. Kakantra wo peno kan wo wutiri. Countra wo peno kan wo wutiri. One year 31 July. Eya wa. Erade pese ohun mobo. Me hu na sofo bi o madome ho. Eti no mini di wachi. Bra. Onso wo 31 July. Mami wie papa yi de me wie a. Ede me saka open no watana se wate. Jesus. Binidi only Jesus. Erade ajewo. Binidi no. Only Jesus. Enim guase na jai. Oya yi. Guase na jai. We know. The ram. Binidi. Only Jesus. Oya yi. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Jesus, you ready? What
say Eradi tie wo mpa bo na why Amen. wa bompa ye pen say dakro uhia me a memfa me apron ma wo Jesus. ene mpa bo na abam eti me de be ma ade bia wo pe bia fa koye Jesus. wo be hyiam na wo di adanse so Amen. di jina so ma Amen. Obo nsema nkanyankopon ye oye. me to ya so Balance. eyi sesabo eyi nuguase eyi no mensem bia obi aka to life every life every nakro you are a new creature, you are a billionaire, you are a rich man, you are a great man of God. Amen. You will travel, you will conquer, Amen. you will overcome, Amen. you will come back and testify. Amen. Receive it. Darling Jesus. Sir, how are you? Also your 31st July. Ubwe wano kasa ye no mi hunu te said ye me no wujira baabi. Baabi a me jira no ayete say baabi any side. Ye frɛ baabi session and poli. Wujina baabi na baabi a wujira na ye say refuse dam. What aso? Ewrade bue mani ka kira me say baabi a wujina no kira baabi a de wujina wa brabom eni kwan sɛ wujina ho. Etwa sɛ wo na aba ba hwɛ family no. Wo sha brabo asentem pa. Man ko kwesin mala. Wa. Long time ago. Wo kai ya no. They call me 1995. 95. Long time ago. Kwesin. Yeah, 2002 to 2005. 2002 to 2005. Wo wie ya no na eya wo passion mama me hanky. Now eya wo passion say wo no wo betwi car ana wo betwi machine akese. Wo betwi machine akese. Betwi car me machines akese. Chenyo. It will first training na wo ya no. Wo ne STC for na ye. Mpochenyo. Wo kai pa. Mpocho owo hasisi. E wo ho. Certificate. Sa training na wo ye no. Eno na wo kokoye defensive driving. Yes sir. Wo wie ye pe me hunu te said de takwa mines for afa wo. Ma ye adwuma wo. Wa ye adwuma wo ho. But e ho no won wo contract wi na wo free ho. Mpochenyo. Me san hunu te said de different company bi nso afa wo. Mpochenyo. Me hunu engineering and planners ni certificate wa ha. Eno a redundancy and ye wo free ho. Mpochenyo. Eti redundancy ne ka wo na wo free ho. Mpochenyo. Wo free ho no me hunu se wa ba kira no. Mpochenyo. Kira no nso e ho nso redundancy ne ka. Mpochenyo. E na wo di free ho. Mpochenyo. Me ka asem bi a kira wo ne wo tu ho na mon na awurade ahu mobo. Enye sa wa bra bo betofom. Wo enye wadwuma esa wo ye no etwa se wutu kwan. Amen. Me si etwa so aye dai. Wutu kwan. Me more direction ko ye shabra no besesa. Amen. Wani Alexander Blay mala. Alexander Blay. Yes sir. Blay Junior. Yes sir. Enne me de mensa to so wo shabra na atofom no. Amen. Esesa. Amen. Darling Jesus, darling Jesus. Peja no mame. Oh, darling Jesus, you are wonderful. I love you, darling Jesus. Go. Oh, my darling Jesus. Sing it, darling, darling Jesus, darling Jesus. Oh, my darling Jesus, you are wonderful, Lord. I love you so. Darling Jesus, oh my darling Jesus, you are wonderful, Lord. Wa opese utu kwan bia fa onse gu uti mame. Ade bia ye fra branter so. Eyi fi so. Voice amete ye nse me awurade me de ne beko. Amen. Won so awurade wonyama wo. Amen. Me si awurade wonyama wo. Amen. Me si awurade wonyama wo. Amen. Ba bia wutira ko hye biara. Wutiri ni free ho. Jesus. E free ho. Amen. E free ho. Amen. Shall say de nyame ase de nyame ase de nyame ase Thank de you, nyame Lord. ase de Father, nyame ase de nyame ase. we thank you, God, for such a day. Oh, kono wa kwayo. Zalabados. Oh, kono wa kwayo. Ekwade kono wa kwayo. God bless you. Emma. O private matter bi meka kire o. Ocho mati. No watu ho na mo. Ocho mati. Na aboa wo. Amen. Wo ya ade bi
11 years ago adeɛ ne na akuti awo saa di adeɛ na woyɛ ne 11 years no ɛno na abɔ atia wo amwa kyɛ wo abrabɔ ate me kyerɛw sɛ ko yewe na woyɛ ne saa pɛpɛpɛ me say wo bɛsa asɔde biem te sɛ bironi akɛseɛ cause adwuma woyɛ yɛ nyina ade na me hu sɛ tonted ni certificate wa saa baabi a wokɔ yɛ nsa ɛhɔ no ɛhɔ na nka sɛ woyɛ nhyira paa but ɛhɔ so woanya hwee etu omu yusu ne saa but onya sika atabra mabɔ mpa ya ma wo ne wobɛde wo ho Amen. wobɛde wo ho why Amen. wo private matter it's about wo ne lady bi obi akɛse wo but ya reverse through so pɛno ano no what ya na lady na me kana asɛm kra me no kasa no saa lady no wa abro kyerɛ sisi e wa asɛm wo private matter ya pon a ana sɛ kyena no abɛhu me why so di kyena na so ma me da bɛ na pɛ sɛ otu kwan me kwanya me next year the opposite soko ubetimi ama mi date opposite woko ubetimi aka date but next year July mu pepepe na chese wuni Ghana ha na wuni Ghana ha koto bag na hyehye onu magum ekwa Hey. okoye jibia we ye Baba. Erade. Afonso. Erade wo ye fama. What's up?